anansiadua bɛgye osise enipa hu pa abre bia be dia futuo ene nkranhye eba me dwumadi a matu din se anansiadua media nkranhye nko a na mhye enipa pi enya emfaso ebi enya futuo ebi enya nkranhye ewo se adwumadi Bili sa so abo pa enti se on saka ya na wa subscribe na wa like na wa share na fufuro so enya bi abofo bebre mpo ene omu subscribe na omu etie edi tu susu yebisa ene asema mde betu bia no ya asema eyedi kasempa ne sa ya ro sempa ya asema wotia na bo hu kakra matu din se Asɛm Bɛba Dabi se ya ka se Asɛm Bɛba Dabi a na bibi edi achi enti mpanimfo se dabi asɛm ti ade edi kodua ne agya ho abofra won familika ensua nantie di onipa so bedua no enoa eno betwa enti twasɛm kura ka se che abofra kwampa na onyina omfre ho awofo bi a no woni ba na obo mmodna kyereya sereya enya ba abrantie ba ko edekwa se ho ani genti akora no oye ne te se ye emarka se bebi mfo ene oda papa na so oda mame na so esa abofra che se onwe ne bia bi mpo na esense no ye bakro nti awofo yi hyase hye abofra tacho edu se oko sukuu no na teacher ni eni ho kwan se otia no wa me de papa sori dware no hye na tade ne de no kɔ okwa onu ko na biane onu ko ni bibia se o school da mara se teacher e hya ase se o kyerade a opa na otie ompa ontie teacher ni ho asɛm bi ka Yaman homework opa no ye ade cha teacher eni ho asem ka esa santi na onimu nwoma beka se no wabon pa na so sa afiso na ye passe nkola na pa unni kwan se akola no we feel no se papa ne mame wo mpa kro no wo papa ne wo mame so sika Yon beka no so eno na city cha udi so. If so wona na bo kro no e wode ma bebre mu. Ema akora yi eye se yen kanasam. Oye de opebia. Owi asukuu no. Awfo person beko eye ntwaso school no. E ho so enema ensem fatanko a obi timu mo akolai echamso eniti ebra owie siku etoso fifiri de no wantimi antwa bibia ana obetena fie esense awofo no ahye de tachoni kana semnti
o hyasia fifa na fo bone ene bronsanta wai onumbi ha baba suwe ensa emma bibi biara ye na brabom eno abofra na oyebi ebra wo ni kakra na esase wa man hoso na bibi opebi o ti fa no fie nti oba no asane ma me aboso no yi musika no de ko no atu papa botom no yi sika no de ko edu ba bi no ma me papa entimi nka enti ye mfa sika ma aboso bio ye de besie abroba bana ntima ba ku ni no yi no akotom ebi kura no a ofa kabane slate ofa aye kataso ti ma me de onim se go okwa ko yiso di fra na aka kataso nko a papa ntimo di fra ediko edwabasi ni asore na adi abofra yiri nyina na yichwa nyina ekoton afeda mame ene papa wo mu hu ne yenye abofra yi ebio na wonu se penfo so ka se mi se dua achia ne tini enya pa dene so be chia dua achia weti ba peja edesi o enti wo ya abofra hweyi ene no akoko ntokwa ene no akofa we ene no akoyesei na apolisifoɔ ba kyire kɔ na maame ne papa akotua ɛyɛ abofra saa fe de du baabi no na kurum hompo abofra ni di obi yɛ sɛ jasper si ba na ɛba no obi ampa baabi mfa maame ɛne papa ɛgya padia na wɔn wɔ nyinaa abofra fa kwa bi so tonton ni nyindara ema ye bro ebe ka awufu ade ntira abahye bone yenka na sem ade me ko so fio de na ade a ha bi pa ni senti papa ani maame ade awerofo ani ahomtie ewu basa ewu tantantan ejapade bebrebra no mo nyina no na ombai aton ni nyina edi maame ne papa ewu achi no abrabo beye den edema abranti afi ode no obo ekobia na ewudie nko na kronobo ene ade ene omoye na edabia omko akrombo no asrafo ekopie wo so na dane etututo ema etuo eka abranti ema oto amramo abushafo mi buso asemo sen ana wotiti oba Asɛm Bɛba na aka kyerɛ no ene mabɔne a ɔyɛ ne fie ne ya wotwurufo woni nyame ho suro ɛhyɛ ne mu ana sɛ wodi wiase ho suro ɛna ɛhyɛ ne mu Bible si nyansa mfrasie ɛne Yehowa suro ana sɛ wo penyansa paa susu dia ewe radim wasi kyerɛ abofra no kwampa na onyina ompa hoda awufoi ankyerɛ wo mu ba no onyini ya no mpɛsɛ nko betene no anye yie de wo haw ɛne asudie ɛbɛto abusua no ɛso Ibesa mitufo ne se enkame oba aba
enkame ne se obekire no de ye enhye ne tatwo na daachi wa meya asɛm amfa to so abranti di asɛm bae na maame no onum sɛ we de ye ba kro ye hwɛ ye krokro no na de betu wo makire no na ye sitwe pa ade no guasie na beka abusua no ade wo haw na betu abusua no so me mo kakra me ye ne sɛ empo awofo ye wu achi ene abrantie so kohyia no nkwanhye wuo enu achi no edim papa awose beka abusua no ebi ne ho bio emumma ahyase ehura mane awo ma ware mu ebise se obi ba na so besi emu ema ni bia wade a di kromofo kan se ohoho a onim kromo asem e da wi akokɔ a eni abo abaya so ahyeso de abaya asɛm a edi abusua no nya na mehwe mu no kyese awon toatoaso ba asɛm miensa ne nan no mu no saa asɛm yi ebekɔ so edi abusua no enya ede na ade hye obamu wo ya abusua pani ede na ade hye abusua no mu wo na hwe fie ede na ade hwe wo mo ede na ade hye wo mu titibrem ne papa ne maame no etimi frɛ trase no otu yemfo wo ye bibia o ka kyerɛ se se na no emma yemu bitimi nyini sua nyanse sua nema bebre mekai echechefo bia na ocha yade koda brem papa hwe se obekire ye nyansa papa hwe se ade boni biara wo ye no ompene ma onye da ni susu se o haye ni susu se o tietie na ni se ba ko mu se papa no se o free school a afi on fra ba koda biu nemu ofrɛ Mr. Adentra fi sɛ deɛ ɔde ahyɛ wo mu no onyidi sɛ ebetuma akɔ akyi ɛna ɛboai batipenfo a yɛfa papa ne nsɛm nyinaa no ɛna nyansa ne nimdeɛ ahyɛ saa nkrofo nyinaa ɛma nyamesuro ama nipa ne nyinaa ɛkɔ so from ɛna bia nke hu papa no a so tiase a na ke bi ekwa akoye na ye na so bra na o kire na o kire nyansa no o kase munye se no ye fi so o haye ɛna me dane ba wofo eso se mutimi hwɛ moma saa a kyerɛkyerɛfo de yasoma no ɛna uni kwan so de aba ekura e school mu ɛna yɛkyekyere mu nsa gu machi na nso ne sɛnti yɛbɛhwɛ nkɔdaa no amoma ayɛ saa ana David woman nso mofra no mu ye na on daakye yɛman mu yɛmfie ɛne yɛnkrom wo mo ne ba bɛhyɛ adan si ahwe wo ya daakye ede aniwuo ede ahokyere ede enema basa ede ba beto wo na ommo yendi mpa so eda Asɛm Bɛba Dabi na asɛm no so eba ene no futu ya bepesem de ma wo ni e ma asɛm ma
ansa na waka sɛ mehunu yanka. Monkyerɛkyerɛ nkɔla no yie na ɔmo nyini ɛmɛyɛ kwampa. Masɛm a mpɛ sɛ mka kyerɛ wo ɛne de fama fotue ne mmoa wo medase.